Kronkron babo some de to so dun watwe ene nabusia mamu nyina mo ha dam wase Sompa TV so ne Sompa 93.1 FM Sompa 98.9 and a Sompa 90.7 ye nyina yaka bomo and na awia prem to brekase no ye betu to ne srani abasade ama wonsam na eba ne doso de ebedi mo atintima ne bi ene sepanyi bi a waben e wo amanyo semu mpensempensemu wadi atudwa se abato bedwa ne hwe na voter registration exercise ni nyina no bibia nkonya sade a ene ma nhada ene di wo mu ye Enra Dr. Usu ede so we bi betu dwa na ade achi yewura atiru watutu mu atu NDC kwonima afi wonse ede tre isi no wo tre se wohwe fifi mantemu a transfers na wonum ye nansan ya no ene ye maya efri moba no wo se ebo adwene ntiase so nte no won fa nkyere mu mra Ghana Post Sadom no ede na ase pa kwa ma wonum a ebo ama enra oye demonstration team course na mo fakese na wo mo de abo won ho National Chief Imam Sheikh Osman no hu shaributu wono so de afutuo akode amagana de hye ya awie edika na editi ente no nyadwa ne tie bie abadwaku amampani atie se wono mbeko atia galamse enura wo mo ne TUC fo hia na nkomobe ne piem ye de ba Sabria Kasa Peace Council Bedjakuo no Napco trainees no Edia disredie bi akwakodan wono mu aye bedwudwamudi amamo enura se nyame kwafuo mu a anka ba mu abiti nananom wonse do nanso apolisifoɔ adawroma yenya no Esunafo South abai krache panyi ya no so wo akoya ye die bi efe akono edika ditienti awie ye de mu nsem ebrel we ne nuanom na yaboaboa no se dumienu kase yebo a yeto de free Sompa television so na enam sompaonline.com enokro ya no YouTube Facebook eni be bia ehon so wunya yembie na emome na baba so na botete otimi twa sodu asoja sanso so na de so na beti hu dwam ne hu onanti emfa seda rampi mo siedu emfa ma mizo free drink ne 5G meza no nya binum anodo de kama ebeboa wo mpomden hu nsem sanso na sciatica expert one first clinic wonom esu ye pechi ama wie kase no etimi abedan wo sisi achintri ye fa ho wo to ase kwasi wo 19 na atwe yade bia no wo to ase sanso na 3 herbal center wali 3 eco capsules cocoa master no boaye wo se cocoa na ha nko ade a ebedi wakagiremu ama hoton so etimi ayawo dia cloud internet wo se open internet ya be kontem ahoda so wom na ne boda from dia na ye ne nchen na wo de wani kire e wo love fm nhwe ne mu ho na open kwan ya to akotu eniema baga na ha beton anase bia pese okosua de opese won so de no e wokotena ho edi nkwi dia na eye express group Nenchen ene ye kanfo de amosefo ni kire ho na wontimi emo a OCP Ghana Limited nso edon fertilizers papa no so ye chi ewo awia premto brekase mabusia ebre sefata mu no ho nsem esi ase no ye de nyina ebedan wo wada roma apesemaka fo mienu ne yaje adwaje pene ade nsem eba bedan waboboa no ba bia wo medi do hene ire maame ekua yeboa esi amabro nyame ne menu abema ejapia apamdada afe yanje brani adaje na ensem no sane esitie no yemfa emamo enche December 7 Ghana fo nyina kwa akoto santen one dogodogod line ne yakwa akoyi mampanyin na afenso no emra shebedwam wono ma pesia hodo so ye pese wokosi yanan ewo efie ho no wonom so de na bato na timi abaso na sane adwumadie no referee ya wono gina fifi no akoye abato bedwa no mame ene ne dom ye hyehyɛ yese be ya abato no ho nsɛm no nyina bekoso tote awia bebom na pepepe ye nso atimi ade hini ewo mu na so enipa binom kyerɛ sɛ ne ma nhyɛda nkoye emu baako ene panya wono waben ewo amanyo sempensempensem mu eba apomuden ho nsɛm so a wogina brane wom Dr. Arthur Kennedy wono so kyerɛ sɛ Ghana ha sɛ no many register ya de to aba no edin no yam sɛ eniema ye see one time wo mu eniema ye pinso wo mu nti ono de
enko obesre said ye yisi no ne yaba yabehwehwem bibia ye kama ne ade a omokeka no enka wonom mpe content kro hwehwemu ko bi na ka omeye hwehwemu de enye wo mu no wonom enyi firi na enye dodo owura na emom kama ketewe se kakra bi ebenya bi ese we sei ene wo se de kokoto aba no no ma ye ne se basa abato no sisa so bi ebebe bia no amanyofo no obi abeji atomo yenko na Dr. Kennedy ne nsem no yentie bimra repeated registers. You know, if you recall, when Madame Jean Mensah herself took over, she did a very extraordinary press conference in which she talking about IT. I see the IT director for the NDC. She alleged that our own IT personnel were not competent enough to handle the complexities of the IT systems we have. And he went on to say that sometimes the source codes of some of these things are controlled by foreigners. And I can tell you that I have a friend who, both under Miss Charlotte Osei and under Miss Jean Mensah, had been engaged as a consultant to talk to them about some of these very issues. And he had hit the same roadblocks. It seems as if there are very powerful external forces involved in these quadrennial exercises to remake our registers. And we need to enshrine this in straightforward, transparent law so that they will be routine. And the reason I keep saying that is, I can tell you that God will, and if we are all alive in 4 to 8 years, EC or even this EC and the new government will suddenly discover that this particular register is bloated or tainted with corruption and all that. By the way, I can tell you that the register is bloated because if you look at our population, and the percentage of the population that is registered and other this, it looks as if our register is too large, and it comes from some of the procedural errors that NDC Frontier ya watchrese wanti won ho ase e wo voter register ne ho no eno enenam so ene protester watwen ye e bo obobome e wo enuada wonom so santen ya watwen ye e wo monte ahodo so no enam sayo so ena political activist ya wo sayo physician Dr. Arthur Kennedy wo gina so awoda sansem wesi di editre ye no Well, about one semia ho another Dr. Isaac Owusu wono mampani akache ene odi ne dwuma pa se nhwemu ni wo de betu dwa kire se nipa be so hamu nchemu de wo twede wo masi wongina ye dada ba bia wo beto aba na akose benkuma na anifa ene ebinom nso abo wo madwene process ada no eye homeda enti wo mbedi no wo modi no kronkron na ne kronkron mu na nhweye na aba no wo mankwa ankoto ene se wo wie ne nhwemu nyina no ebeda adwa se ye so no se kyiniye obi anu ho wotimi sha dadi nkunim ne no nenne Dr. Abdul Atiku Jalilu nso akasade afa ho so obi bia ne ho de nsa benkum be kire ne kuromo kwan ana naja kuromo kwan enti wono wo mampani akache pa de eden se wo beka so opposition ne bedi nkunim na we nyina nkamfu ano sa nhwemu a wo de aba betu dwa se ye fa ne trasa wo monye nhwehwemu no wonno so ne yenhuhu so enhunu de etuemu poten Dr. Jalilu na kan we we are new obetui am certainty say na besi and there is no foolproof in the world everywhere say polls no ye dem dey kura say na ebesi so atiatie but at least it gives us sometimes one share research methodology ni ebia omo rame every test the necessary test wa omo to be predict say we are maybe about 98% sure and not 95% sure say near ye kai ebesi so mostly no it happened but the person actually say it doesn't mean say I mean everything is okay, this is how it is going to be. Because from this time echo after the election, I think we have about 3 months. Normally it never be to me as never things change. That is why process no more confirm now. What we say and ye to aba why na obeto amano. Yes, so the next 2 months it never be to me as selfish no or predict say maybe NDC is likely to win the elections. So now within Ghana no say ya global info analytics and Saudi kai no or predict say John Mahama be win by maybe about 53%. Mamu ba we 31%, Cheda 2.3%, Allah 1.1%, and so PPE from and now also 23 said there will be almost research now about 11% and undecided. So that 11% this 11% will also be voting. And now maybe a chunk of the 11% between to about between assessor
now. Dr. Abdul Jalilu Ateku was senior political science lecturer. Ewo Legonsi upon mu anopei wane omahene wadi buache ene di nkoma wo Sompa. Abusia yada so agyina mu ewo NDC wono mentra ka ye ne wone isi no akyiraka so ne so. Na enrada enfifi mantem mo so to santen ene ye wo ye kyerɛ no mu ye bi we a peaceful one as asomdue kwan so ena wonom ye na wonom metwa wo ho omonte ahodo so wie ye no ena okru kyerɛ wonsɛm nyina tententen gu krata so emu full stop apostrophe ni comments ne de na do so pa. Ensɛm ahodo ya wonom de kwama ye no ni nyina ne sɛ isi no nje na enema bia wodi yaw ewo ho ebi etese provisional voters register no wo kyerɛ sɛ wo sɛ wo mo hwɛ na wonom ensesɛm wo fi sɛ na nsɛ yampo no voter transfer ahodo ye course no wo se asensa medi makomako be sɛ empimodua sendom ahenom ene dunson 35,517 ena kyerɛ sɛ wo ma ba bɛka wo modwene ho ba bia wo montia sɛ wei wonom efri hen titire ni ya wono edi amanyoko nanim wo fifi mantem eye Professor Richard Kofi Esiedu wode nsɛm dodo na ne mu nkyeremu ene boy amane bofo no so tonkrai edemayen. Given the numerous irregularities identified in the provisional voter register, such as anomalies in voter registration and transfer, the loss of biometric voter registration kit, and other critical deficiencies, a comprehensive forensic audit is necessary to safeguard the credibility of the 2024 elections. In the national interest, the NDC urges your esteemed office to permit a forensic audit of the voter register and its IT system as a vital step towards restoring public confidence, ensuring transparency, and upholding the democratic principles that are the cornerstones of democracy. The urgency of this matter cannot be estimated, particularly as the 2024 general elections approaches. We trust that this petition will seek the attention it deserves to preserve the credibility and integrity of the electoral process. We respectfully await your swift action on this urgent petition. Thank you very much, and may God bless us. Abusiani atene nkan fifi batem NDC amanyoko ni titire ni Professor Richard Kofi Esiedu ene ni den na ne nsɛm ni nyina echi no na kane so afo abede eche ye ne wono na emra hye badwani di ma de hye ya wonom wo Cape Coast South abatom pesua so ye wura yin so ekasa ye mekyerɛ Dr. Won monyafo George Kweku Ricket Hagan wono so kasa ye no wo kyerɛ sɛ hwehwɛ mu mapa na wonom de wono hwehwɛ fi sɛ ekomo we no de agya ene ome across the central region. For example, in the Futu constituency alone, while transfers recorded as shown by the printout issued by the district EC showed 6,206. The EC head office on the hard drive showed transfers of 10,130 with a difference of 3,907. Similarly, in the Utu Seja constituency, while the district EC office recorded 5,188, the head office data showed 9,202 for transfers, showing a difference of 4,014. Additionally, in the Jumaku Enyel ACM constituency, while the EC district transfer printout showed 1,259 transfers. The EC head office data for the exhibition showed 4,286, a difference of 3,000. This ugly phenomenon runs through for all constituencies in the region. 2,436 schools plus illegal transfer made into various constituencies in the central region by the EC. This is indicative of the fact that various transfers were made into various constituencies without the EC stating any reasons for them.
Ebusia won monya for George Kwekuri Hagan wano ena eyemra shebedwane di ma de hye ya wo Cape Coast South abatu mpesua so wono mo nsem nyina ne se voter register na din ni bia bekeka wo numbers ne do so dodo nte no wo mo hia forensic audit wo mo meye hwehwemu nkontabo mapa bia esefata no wo ma hu se na tienti ase ba na chese obi anso atimi ate no wase sa de abato no we nsunsun so bebe obeka sementi ase ba sa wo hanko a ene bedi akire ede aba Dumienu kase bona na yeguso ayebe edema no na enoda abadwaku aban atie se wono beku atie gadamse gadadaman sele womoko enhyemude wone trade union congress fo na eho na womo nso de ensem bi kokoto mpanimfo ni ma womo so womo de kokyerema mpani na eno achi no womo asa babiu enti trade union congress fo hye se ayere so abosumi nkwa wiye de na ewo se de womo de ato mpanimfo anim no na ehommu aye etumi aba ene ebinum fa wo ho hye pyjamas nyina ekokotena ho enra nso wo mo national security minister Yera Albert Kandapa ene di ahia ewie na wo mo de to nanim se wo so obema mampani atede a won kan kire mampani ani monimu ya wo mo hia koto ye no se ya chi obi e wo gadamse hu a emra betimi ne nadi eno achi wo mo ne nananom nso ebedi ahia na adom aboa ama watimi atwa aba e de ahwesa hawi ahono na ne nyina nkamfo na Yera Joshua ansa wona echochofo penny edema trade union congress ekui ewie wona nsantrofo edinkomo. We have added 3 more important additions and they are the EI 234 to be revoked. Number 2, chiefs who are the custodians of our lands are to be brought on board. I mean, the various stakeholders who matters in this matter are to be brought on board. And finally, depoliticization of this Galamsey menace. The one party is saying that when I come to office, I will allow. One party is saying that I will not allow. They are jeopardizing with our lives. And Ghana is not for NDC, Ghana is not for MPP. So what organized labor is demanding is that both parties, including others who want to rule this country, should be asked or compelled to sign a pact on their position on this Galamsey menace. Whether you want power or want to come to power, let us know your position on this Galamsey menace before it is too late. And we are giving them up to a week for them to declare and sign on this pact. We are going to work on it. We are not going to allow this pact to be prepared by them. We are going to prepare it to the way we want it to be done. And we invite them to come and sign. Yera Joshua ansano no trade union congress na onen santrofo di nkomo a wo ka se dia Joe Paterson na life na chese wo ma ya abra bose dwumpa wo ma anya ne se pyjamas. Ebusia ya to sam so e dia mama pam dada no obi a woni din na no mu afupa ya kwaya nim Ghana ya sumdwe bua ya no mano no ya de empempi na no ye ba beto abasa ya na ne titiru amanwomo akandifo na afei wono mo ka bia ewo mu ne titiru wo abato ne mo ne abato bedwa ne nyina no ya na ne ma ba komienu bi wo ho a woyo a etimi de basabasa ye eba enam so ema oye na bi eba betechema ewo ya sumdwe ya yese yenso ye de djuma ewo omai Ghana ha senum ne ho enam sayo so ma national chief imam Sheikh Osman no hu sharbutu wajina omai Ghana nyina nim dia desrede dia ma Ghana fo ni titiru ne won mo ka bie wom ewo afia bato ni mo se adawro ma sumdwe we no ne bo no ede na so no ntimi fasika enti nkodwom enkotonte no wo besre se katatwitwie kasa tantan kasa nyanyan ye betimi atechema ewo ya sumdwe ne ho no yenyanyi nakwa na ebetimi aboa ye ama abato we se no yetimi ato no wa sumdwe mu wa bra ye boaboa ye ho akowura mu ni mum no akasa ene sempo ne ye wie no na timi aboa ama Ghana fonso no yetimi atena ha se nom ewo asumdwe yenkoda Sheikh Sharbutu ensam no ye mo big teamra. As citizens, he said we must keep the peace. He calls on all those who are stakeholders in our election processes, i.e. the EC,
must do all that it takes to ensure that there's transparency and accountability, to ensure that we can have a credible election that will guarantee a credible result. Everything that the EC must do, EC must make sure they do so. It calls on the political parties to be worried, to be cautious about the way they speak to their supporters, the vitriolics, the diatribes, and some of the fierce, statements that we see being put out there. Tia Sheikh Arimi Yao ena wono eye kasama for the ma Sheikh Osman no hu Shaributu chief imam national chief imam na chese wono so ne de yekoti ne nyina na ya asumdwe wose yehwe ne de bambo so no nko de ma no wo mayi mu enura bra eyoye oye kire no koso chini yemma esode ewe wo mo besin kokko pa de kire abato komisa no Wabapa Grace Azakrofi wono ene kasa edema Posi Sadom no ema edom etie Director of Public Affairs ena wo wie no wo bo wonu ma eye oye kire abaso afi wo mo nso go through chiye na ebinum kura ye late se de wosi comport wo mo ho wo bo bi abaso se wo mo ya de pa ma asundwe kura bae agikuma se ena ketua bi si ye na nsuni nyina mu no ekoko wie mu die na wo ka no wo se bambo no nso be ye yi a Posi for no anoma mo ban papa na woman fast service with integrity anya adwuma anka de esi ye na enye ntia no nso obo Posi for nso abaso pa na adwuma so na enora wono boy asie no police na ya boaboa ye ho pa se enne bambo a edi mu pa ne ebeda na di amagana fo nyina a eba abontin ebeye oye kire yi bi no ehu se ampa police ya boa ye ho se ye behwe ama bambo edi mu eye regional capitals e wo Ghana ha nyina makoma kudunsia no demonstration na ekoso ho na bebia Posi 40 ye hungu mountain so ema bambo ni di mu pa bibia koso pepepepe se ne ye nyina ye hunu no na ne edi kan ye daga na force se munya ye ho abutwe ema Posi 4 ye cheche traffic bebia ye mfa bebia ma ye mfa ema bibia ekoso pepepe ye da mwasi ye da organizers ne so ase ye da demonstrators ase se ye nyina ye di mraso sani ayepe no kind niema ba ku mienu bi esi kumase no bibia akabia ekoso pepepe na mrepem no ye be issue full statement akava mo bi ehu ene a ekoso ye da demonstrators ni organizers say na ye da Ghana fo nyina sitemamufo a ebia demonstration inti ye block traffic akra e delay mu nyina munya ye ho abotre bambo ene Ghana don't see ye da mwase ye wie kra no mejina ye Posi Sahene IGP Dr. George Ekufudampare our police management board members nyina ano aka say ye da Posi ni bia ase bia kra kwa na focus ye tifiga na nyina police ni bia enne obesom ne man ema bambo edi mu Ghana ha no ye da mwase bebre ye nkoso nya ne sa na ye say ya na bambo di mu a na Ghana ena edi nkunim ebeda mwase ye frame ACP Grace Azakrofi ono ne amansa di nkita ho edema Posi Sadom no ena ate se na wo bo organizers ne demonstrators na fe wono me ka ho a Posi for ka ho nyina nso abaso no ye kwaye nim ne aboa mu e coalition of NAPCO trainees won kasama for ya friend Eric na natachinchen na waboya mane wonom dia disredie bi akwakoto o meyi asumdwe panyimfo ya wonom so hwe so toto ano no ho na wonom ensem no edoso yesi adwumo na da yete edifri ni ruano ntima menko ye nua bema Eric nchen na wo moye nchen Eric wadaromati enka Sompa TV sunie afa Sompa 93.1 yamu aha akwaba mejo sumi nyoba na pom ti sen nyame adom nyame dia chen yada nyame ase yanya nti yesem makruche sem petition de akwakoma eye peace council ne se won hwe na won ka mo asem bi man fi se de mo fem no ya de ensem pote na mo twiregu krata no so na de na ha mo medas mi nyoba minche we hwefo de tiene se obeka se aban di dwumedie bi ba ya na ne mo fe no NAPCO na NAPCO dwumedie no ye adwuma na aban ema yen krata se yen kotna fie na mbra aban ema yen krata se yen afie no na ye adwuma busum bebrebe busum nkron a aban enchi ayen ena ye betena fie e wo 2021
na yɛbɛte na fie 2021 no yɛne aban apem sɛnea ɛbɛyɛ nkan kaa na ɔde yɛn no ɔbɛyɛ den ɔbɛtua ama yɛn me nua ɔbaa yɛakɔ aban ɛyɛ dwumakuo bebree mu bi te sɛ finance ministry yɛde krataa akɔ hɔ ankosi aga yɛde krataa akɔ ɛyɛ the office of the president ɛnso ankosi aga yɛde letter akɔ office of the vice president ɛnso biribiara ni hɔ a ɛfiri mu baayɛ na napko oni a na ɔhwɛ dwumadie no so a na ɔyɛ CEO yɛde krataa akɔma no from 2021 up to 2024 wɔn mfambue biara ma yɛn me nua ɔbaa baabi a ɛto kɔ no ɛyɛ adeɛ ɛyɛ hu yie because yɛ exhaust all avenues a biribi papa biara mfiri mu ayɛ den amba nti no wohwɛ trainees no wɔn abufuo no wɔn frustrations a ɛyɛ threat to our national security ɛkɔm a ɛde wɔn nsɛnea wɔn fam ɔyɛ wɔn fam a wɔn ayɛ adwuma 9 months a aban no ntua wɔn kaa wɔayɛ demonstrations ahodoɔ a biribi papa biara mfiri mu amba na ɛho bɛhia sɛ yɛkɔ akɔdan national peace council na ɔne aban akasa wetu aban fo sɛ mbebunu na wɔn yɛ adwuma yɛ a adwuma kakra wɔn yɛ no so wɔn ntua wɔn kan a ɔkɔm de wɔn no ɛyɛ adeɛ ebetumi aha ɔman asom nti mpempren ya no aban enhwɛ na ɔrelease sika no mfentua na kofoɔ na asomdwe yɛ den mbra yɛkɔ abatoɔ mi megye di sɛ asomdwe ne yɛ yɛbɛhwehwɛ na sɛ mbɛbu no bɛyɛ adwuma 9 months na mfimiɛnsa ni ɔbɛda ho kan no wɔntua ne deɛ ɛyɛ ana ɛde ani bere ɛna ɛba nti yɛne national peace council akɔyɛ engagement ɛna yɛama wɔn petition sɛ yɛsrɛ wɔn a wɔn use wɔn influential ɛyɛ outfit no na wɔne aban ne nkasa na aban no ɛrelease sika no ntua na kofoɔ a wɔn sika ke mu a ɛkɔm de wɔn yɛ adwuma yɛ a wɔn abufuo no ɛbɛtumi ɛde onini ɛde abrɛ yɛn. Sɛ bɛha ɔman yɛ asomdwie afei nso ɛyɛ threat ɛde ma national security a wɔpa akyerɛ sɛn. Me nua ɔbaa bɛteɛ ne sɛ yɛn nyɛ yɛn sɛ mbɛbunu yɛ adwuma yɛ a unemployment rate ɛyɛ threat to national security we know that ɛna mbɛbunu no so no wɔn asen ayɛ adwuma bosom ɛfiti 2021 ɛna wɔn yɛ sɛ adwuma yɛ kɛse abantua wɔn ka abantua wɔn ka asat na wɔyɛ wɔ 2024 sɛ mbɛbunu yɛ kura so ɛnyɛ adwuma nti ɔkɔm ɛde wɔn na afei so wɔn yɛ adwuma yɛ nti wɔkɛsɛ wɔn bɛyɛ demonstration a wɔde ɛkɔm ne yaw bɛtumi ayɛ nneɛma bebree a ɛbɛtumi wɔn aha ɔman yi ne den na somdwe ɛne nti na yɛyɛ hu sɛ ɛyɛ threat to national security a ɛyɛ sɛ peace council for ebim na wɔne aban kasa na ɔrelease sika na ɔde tua mbɛbunu yi kasa na ɛbɛyɛ de asomdwe bɛba nti obi sɛ mi a na ne nkyerɛ mu no they say money da so aka said the wasam kan sitiɛ no any national peace council what if say wɔn so de no amfa na say petri esi nkyɛn a what's the next line of action me nua ba bebi a ɔman no yɛtoto kɔ no yɛhwɛ total unemployment rate a me nua yɛhu nti yɛn wɔ ani da so sɛ peace council our responsibility is to ensure peace and stability no this matter no be taking it up because already no mbebulu na submit notification letter to Greater Accra Police Regional Commander indicate say one person have a picketing at the forecourt of the Jubilee House many oba mbebulu do 65,000. It's a 65,000 naira picketing at the forecourt of the Jubilee House. In this crucial period, and when some say peace council looking at the gravity of the issue, no, omodi omunambe sifem, no money abaya akasa, ema result ahead. Aba sana ye anticipate say ABC say peace council will not disappoint NAPCO beneficiaries. na mama mfa we say nya okwan aban na ba bontia ba bekyerɛ sɛ na kɔtwerɛ ne sei baabi a mokɔyɛ modwumadie no ɛnam hɔ ama ebinom anya adwuma wɔ aban mu ɛyɛ baabi a yɛdri nipa a wɔnom ɛwɔ fie ne na kɔtwerɛ ne sei ɔmo wɔ fie no wohwɛ amododoɔ bɛsɛ ne nipa sɛ na wohwɛ a enkontabɔ mu na aban atimi afa wɔnom
Mini oba question or the bisami. Who bisa abaina crown or Obeka and say Namkofoni, Maya Jumaya. Oma nipa dodo omwenye adwuma ya obefane ni difficult because criteria bi eniwa obegina saka say ebeguna ye fa omo no wo mu 2000 na say 3000 enye adwuma ye. In any case yen can say aban ne permanent employment or share yen ba when this no ye share ni say onye ye de ye ka che na ni say adwuma ye say yen bre eye no ye say ho aketua as the law says into the adwuma na ye no ye den untua ye nka but eba no dodo a aban na employ wen a aban no ko be difficult amount because criteria bi enu a obegina so aye den aka and as I speak to you no o hwe your payment portal no so ya nakofo 65000 na aban edo omoka in the years aban eche omoka we say 65000 ni na no omo insabeka den omo aketua ewo aban kratemu anasa aban book mu say 65000 napco trainees and aban edo omoka. Eric, my phone see us na you hoping for the best petition ya modia koma National Peace Council. Why? Meda simini oba. Ebusiani ane ne twetwe nkomo e wono ene ne man sending kita ho e the coalition of NAPCO trainees Eric Nana Techi ene ne den na mizo free drink ne 5G miza no ansa ne ebekọ yanim no yempe bi emo bonnom yankase enu abemu nso a yatwetwe e de anono de wese no ho kura akono na hoden so ahyemu ma ama pomoden ko anso so na atwa ho ahyente no authentic shop bi wo hokopa biton na enye sika 0246 270221 wo fry behwe na ya bre obi 21st clinic wonom ne sciatica expert no osisi achi entini ya esa ho na afa wo to ase abusia enemu akwakwasi wo nenti odi ade twetwe wetutu anasa aka wato dem waya resa no e wo 21st clinic 15 branches wa bie no te no fa bei na frɛ na wonom cho ba bie ben wo yade bia so no wo sa e wo ho massaging treatment kama kɔ ho sanso so na ehwehwemu mapanso ye wo ho 0540 311311 wadi wani chiremu wo Europe abrochi mema na wati asimo e wo South Africa no nti no wo Swaziland wo Zimbabwe na se Johannesburg ya bo modian ne fra bay na onje wo so 0244 915 116 0244 book appointment na doctor senior nurse for ne mehwel 3A core capsules if 3 herbal center so ye e na abaiba koko ayem team any sisi yade dia ne dro tatashe enonom corner keba misi abadani heba any apidank ebuso ewo ho 0546 107 107 se wo pe internet ya ne boofo awoda so wo mtwitwitwitwi bia memo na edam tene na dia emfa wo ne baabi a wo hye obenya bidia na eye cloud internet was top high on Love FM dino na edi enhwe ni mu ebusia bomodia ne frem panyifo na bambo ho nsem nyina CCTV camera installation no wo meye bi emfa 0202 699 110 wo pese wo to kwan wo ho baabi amfo ni enkyere wani so ayon totototɔ de a ye kanfo express group de amount meso dwadini suani wo pese okosua de anaso kotu ne mabeton wo ye obi apese okobo sese e wo ho nso so a bomodia na efa benin krabata ne dɔso kumase asafo labor runabout na wo hye 0249 000448 na OCP Ghana Limited na nanuma kuafo mo branie munya bi mpetepete mo no baye no so na entime enso abi bram benya sika wo mo watime ede abo wo ho bra bomade agro chemical shop bia mo wonsa beka bi wunya bi to wie a wadaro mafremei na yencho na kwan na watime ede apetepete so e wo na kwan so 0555 909437 ebusia yenyina hasenom na yempensuo bi emfanwu ya minimum la ye bansam no dodo na na akechra ye de beto aso 21st clinic aye sciatica expert sciatica no o nerves na wo to ase na fa wo siremu na fa wo nansia besi ase ho no se ho techema eno ene ye fa ne sciatica na etimi bubu o to ase ka wo se dwe wo sirem wo je ho ba bi a enye na eno na 21st clinic ba ye adwuma pa wo mu ye ntia baso bo magine wo Ghana ha ene amono ne enya asem ketewa
Womuji international awards ahodo, womuji local awards ahodo. Na anu nso na womu be the only sciatica research and treatment center in Africa. Bibrim hano ebi ni baby a gise 21st clinic nkwa. Womu dia bibidro ene besa o yare no masa de machine aka ho. Eya yare sabia yare bia wutimi de ko ne mama ade ba ko a woma gidi womu pa no. Eye sciatica ena stroke nso de kwa diabetes ne hypertension ne ade ne ade. Ghana ha baby a womu ho 0540 311 311 0540 311 311. There's a 21st clinic. Womu ye sciatica expert. Introducing Mixer 5G Sparkling Drink, a whole new refreshment in a can. Mixer 5G is a tasty non-alcoholic drink. It is a perfect companion for all your events, including parties, weddings, and funerals. It is made with green tea, ginseng, guarana, grapes, and grapefruit. Get refreshed with Mixer 5G Sparkling Drink. For bulk purchases, contact 0246 270 221. This advert is FDA approved. Brakasa ye duabon waso a ne dwumedi wo nipadua biara pom den ene na brabo mu ne hieye pa enye brakasa nko nuaban ne haban bi te se ko nsusu a abonwono ne dia akeka ho no kura enwanunu ahodo a ekwa animu yi ankasa brakasa ne sa nuaban bi nom ne akeka bobudi afa abefo kwan so a ye de aye brakasa powder siesi nipadua na aba akwa ahodo no ho ban afri mpani yade ne yade ahodo pi ho fa enkodate de ma baako freduane anopa ne anwumre anafa enkodate de ma baako woni sushie yeti anopa ne anwumre wobra wodidi awie ubenya prekese powder to Kingswalk Herbal ne Heroes Herbal Accra Okesi Drug Lane Dani Herbal Kumase Mensa Takrade Mose Pharmacy ne Greenlight Pharmacy Sunwane Kashenkari Supermarket Asantoa Herbal ne Bibidro Depot Techiman Sewa Herbal Mampong etufo mfre 0550 19 15 14 prekese powder aduane san yedro FD ahwehwe sankra to emu agi atum hey sewa me hu acho me na no me bisa ekra so kwa brochu Kwaku, afeina mebeko. Menkrata krani. Hey, eni me ma connection man for den kofo sika aduane ne wanya otwedi musa no. Oh, Express Group adarumenti akwanto ayefo. Opese otu kwan kosua de a Express Group do be call mine bi to say Canada, US, Australia, UK, and Germany. Say a tour na say visiting so a Express Group do be call Dubai, Canada, US, Australia, and Germany. Mo am pese mo tu kwan koye adwuma nso obetimi de wako Dubai, Qatar, and South Korea. If you also want to take international tests like SAT, IELTS, TOEFL, GRE, GMAT, they can help you pass easily. They can also help you secure a good job in the UK. You should make sure you Kumasi Asafule run about Accra and so Omo Carnation First Light, Tema Omo Community 18 Lashabi Girl Filling Station. From more much for ISO 055 555 0067 and 0249 000448. Here in Ghana, when it comes to chicken, the good old days are back. Why? Because Boris B's Chicken, BBC, is here. Yep, give your family and loved ones Boris B's Chicken. Fresh, tasty, delicious. Boris B's Chicken is produced right here in Ghana by our cherished poultry farmers with support from the Ministry of Agric. Get whole frozen chicken, gizzard, chicken feet, chicken neck, and chicken liver for those special family meals, buffets, picnics, funerals, and all restaurants. Get Boris B's Chicken. It's halal, so everybody can enjoy. Wherever you are, call Boris B's Farms hotline 05 444 444 53. Ask for our branch that is closest to you and come get your chicken. Boris B's Chicken, BBC, proudly a Fiakoko. Sompa TV, Emma Akituapa. No kwasem emaketua papa ampa yemo akwaba edeba Sompa television dumienu kase ebono eso na yasande wasese watwenyen yento asoma we na yedaso wa abatonum sesie uwura bono mantemu na okenkan PC4 ya wo motimi atwa ntoma asi wonkoko na wateki bold decisions ampa parliament ho no omekwa akopere akwa
wo mo ye maako aduanan na we no na na Fred Amanta na dama o na wone abato komisa wo bono mantam ma meje mansa na msini yewura Asirifi Young edi nkomo na ene ye wo bobo firi sunwane kofa doma ekwa kofa wanchi tan ene Sompa nyina kire nipa domo a wo mutimi fa ya sesei wa file wo nominations NDC NDC Bono Mantano abato komisa yewura Asirifi Young na ate se wo bobo wenya abato na yato awie na emom wono metimi fa forms na otua wo musika ede koma abato komisa waje atuma wo gina ama yato onso aba komra se badwafie wo mo na no wo bobo yi Ewusia ye kwayedim na ye remo ewo esunafo South mensino emu na wo hwe eho na apomden ho nsam no aban no eye bi ede abo afise omanfo na ho den no apomden ho nsam no esipi na esipo na ejina kwantempo mu a eno betimi aye adwumaden ama aban ateto de afiri won chen ede akyekyere wo men ewo mpuntuo ekwan so enam sayo so nti aban no ye bi abo de na so ye so ba koso aya na mia ba kofo were dron so egu nte no ankrankra binom so afa de ato won ho so ya wo bo aban no ewo sa kwan so enam sayo so my backach panya wo no wasu na for South Mensinimu won monya for Frank Edusipoku wono so etrese aban no eye bidie na so no wono so ne de kakra ya obetimi ede aboa no wo yo no ewo sa kwan no so nti no wafa eniema ne akade ye betimi aboa pomden ho nsem ama na CPS sita ede akwakoma eye kokoma ban ya asabia kese ye wo ene eye Sankwale Polyclinic bra ye Ra Frank Edusei okogina ho no na wo ye adefefe ewo ayoye de kwan so no wo de nsem sei e na tudwa efa botaye no ho Imra asabi o makopre menyana na mi adomide every eye Young Government Hospital dem de buy na the same quantity so they come eye Sankwale Polyclinic so they be a doctor for ne nurse for no binya no motivate pay to presentation am I dey am say abeboa am say bi o be ko hospital na uni sika asabi o dey to do say trade romana at least we will on abeboa am I yetimi dey afọ Mensi krache ya wonu wesunafo South Mensi monmonyafo Edusipoku ye nei wo kwakopre so betimi agiremu ama amafo ato ne so aba na korwam na hyebedwem atwe mpuntu aben wa aboboa no ne nsem ene ekotie ye no na ye de no echie no na otemboaten wono eni twafo hene ye wo kokom na nanu matankonwa bedwa no so wono sukro ya na ye bo chairman edema ye head committee ye no ewo kokom aban ya sabia wo giremu ede aseda Mwasiedu edema won monyamfo isei etiba ye honorable Frank Edusipoku now we presentation drugs no de ma Kukum Government Hospital na mi amigina moji ye district health committee chairman na Mijina Hospital na nemu agi no ye hwa government abredi Kukum District Hospital in the year 2018 na ye health center na yere empatemu ya se ba inusem ane enema fidia ya ka chiri etine ehwe nura wode ma hospital na ebeboa ya manfo bebre na ya manfo apomuden asisi yi edi ekoso edanase na yesere se de wayi ebeye ade a afofrofo ebesua na umaboa sebe ya
Kukum Government Hospital. Everything we now because we have hospital here, with the whole district. Luciani Atini came one no and extra for hine ewo kukum na nanwata nkonya bedwa sase so asaya bo chairman edema apomodin penyufo ahodo ya wonom so ewo kukum aban aya sabia nana otemboaten ene ne din ene da se nyame kwafum ena nka wa mantem ene nka se tie bia wokra bi ebeto ama ewi aka se nyame afre no nense nyo no na afre no wadi mfinhia do no nwotwe na oyesiremni woni kuro ya so fa no wote ewo bantama bato empesu ya so na broni kuromfo na so ne panchi ana wo muzu se electricity cable ya na no ebi kotwa bia wo mo che ne tarepole ho no na wo kwa kotwa ene ebrim de ebri da brada wo mu brim ne bi keka no pa ma ne din kuro abusa no a na wontime mmɔ na bawa bedu wono ne wo mo ne wani sam no edi nkomo na wo mu twa mfoni ne se kire yen ya first time aso ko ni krom na ye wo finfin wa ye so na de se ye pai krom mu tini free so pa so no ye ampa me for land no woni ben but asane so pa se simo fi aso bi ho na akotisha wa ni be tu so mabo na be tu finfin ya yin na ja wo ben ti e so be ho ye ba ye ni be bi ti ase the kwase ase ni muse no get no nti police for bisa no chese we se ni ofiri boko na opeso okoni kro na so ni wale fe na ko tutu sa wa ase nti kokoton na so de lolo fe ko ni da roma tinya first time asiwa hanu atasiwa na we ni kwa do lucky because sibia na normally kuno nti we ndem tini 3 pa na say police for na ba bejuko Michael Omo bon sa no ana ba ko ewura ho bi twen na bedi na kide ewura ho nti mu ya se boys ni edi na kide antini fie ho nti mu ya se boys ni edi na kide ewura ho bi twen na beto abonto na e ball no omo bon sa no ana ba ko o ma kan so adwana fa soro e ka ka na moto bi so e ba na moto nso da sen ko soro no ni nyina na oda ho nti mi de mi hu ya no me nti de mi hu nti do no muso akoita waya ubi da mo waya adepo ai sakura no we dia no edin o ya make say wo hwese di wo si da ho ya wo ye sa akoko bi sabi wo mo wia no na meyenko ba bedu ho wonna nsem nyina na nisem ne yemusa se sesei na pomuden te sen na wo mo se posifo bi na dom ebe so no ba wa ma hai you so many na sesei kromfo no de wo mo so ye kromfo ye brim ne sa no na pomuden te sen mini ameka say si ade opanyin no ne ho ya ansa wenye ni tie dim ente sa ade anka me no ka say de o wasda bi a betumi aka so mfa maso am ya police weza say ho ye hapa yi na ohun ba bi obefa na omutimi nya ansa na wola ya toto ni nti na mo so ni panchi ni ya we di anya say ba bi obefa na say he no di tite nemum obeso a minu ya na aso enra panyin ba ko an wo Pentecost asa foforo ma bete ye Liberty Assembly wo broni krum brono ba ko ye ampa me ho side eho de utumu say new site nti brono fra afi na manfo sisi wo mo da eho na branti ekofo Pentecost omo pata omo abo edan no de afi no mo atwa wo afa ho de nenso omo kokoya so omo ahoma light ahoma omo atwe afro bi fie e de abewaye omo dan no na watwetwe ahoma yi samanfo ebehunu asema meka ewo TV no so a wo se da so watwetwe na box nyina ka ho a ode kwa akoto wo frɛ Sofia ono ankasa ebisa no se ofri atifido mantem no ho a na waba nanso Sofia no te no piska e de akoni kurum ena wenye babia se asodem ena waba betwetwe Pentecost wo waya ntima pa so ohun ne saa no ena ne obisa no se saa ne ma no dokoi not knowing say comfortachi amwa penti seni ahoma ne kura ni ene ono bu ni bi no san wo soro ho na no ena obepie mu obroni krom station wa mante aka de gu ne so a afedie ombe wiewie no wo eye Grace Bodundan chemu haya eho na no da mante ne de omo yo man senka
kyesa omu yi na fruza se broni kroma no minu ya meka se wo ye kronfo na se nya chode antempa no a na yaka okun atine wato na no wonse nti we die police fo no na omu di ne ho afofi ba wasa no asorefo na di kan kekan no ana Dabi asofo ndị so mu ni ho tayi ba ko okwa so ni bi onu na ohun sa branch en nam wo no so o twe ahoma no eno yeso betina hade kra abranche oye nti okodiri ho na sa abranche na atwetwe ahoma na twetwa ekura no no yeso beje na ne odi agunu so ho nti nam na no to eponimu a obepie mu obroni krom proper obewie sa no bawa mo koswa fo ani di akire na ehwese de na pomude na besi akopa na sede osi da ho de kakra fa no ho ye bede wasenso ene obre nti de besi ya kame yetiefo bawa bedu no wono na mfoni nyina otwa ede kire ya ba mu ano nso ene da ho anka wo firi bibini kuro ma adwana kobro ni kuro ma kobo ne ho adwa ya so ne pan che birim no sa no na na akua mu aten ya dase papa ye Paulus e kaswa wonso ya dase Facebook no message sinaba Francis kaswa datus wonso wode e by Pedro wa Madina Cruz ya dase Derek Aite wonso ya dase na Masawood Kumase Bantema Amisco Spelele munyina da erade enhya mo papa ye teacher Kujo tepa enyina susonso de ne de e by abusia ya de aseda e maye Rasanti ye bo Benedict wono ne semofo panyi Kukwa Veronica John driver green mama no NTF de na chichinchim ni from adema yen Nana Yire akosia so mo so Della afe mama ya Grace Adepa buzi the caption man and the dom ye one news crew newsroom won nyina so eboa ye e was Sompa 93.1 kase dem Kumase Sompa 98.9 kwenya kwambo no mane dom no somo e was sunyane e na Sompa 90.7 apam dada na behind systematic price and ye papa toast mo e na ehwe che motopete ye ma de hye wa chichini pincha ye so ensa ka bi e wo buno epo ye mantemo mamenda me papa yi me dana se papa yo Reverend Mike Edu yedase na happy so bebo ye chi dom e wa ha se nom e we sia Shadrack be masafo kantanka school fees ene Mr David MC afo nyina so yedamo ase me di do hene re mame akua yeboa asiama na afi ejapia apam dada e we sia ya sorry so na yemfa wentwem na eye Sompa nkomomra Aaron akomia echampon mi ankasa me bano no Oko school ewa Roger Montessori school atonso bokro where the 5 years ene it's your bed there raden kwaso nshraw oma akwatenti ahoden ene apomudi wom nyansan ye odedumo hini Solomon no o mebi empa wutirimu de biara da wan kasa so uncle officer Alex kwada so PlayStation ene odini juma oso do papa ye oni momi ni dade mu nyina ye nyina yes we love you a lot erade enkwaso ema akwatenti ahoden wom ye do papa ye busia ya sorry adwaso Here in Ghana, when it comes to chicken, the good old where you are, call Boris B's Farms hotline 05-444-444-53. Ask for our branch that is closest to you and come get your chicken. Boris B's